Efiada ni oba ne kyense wodi si gya so wo hwe ho a wo ho wanim ema asirisi wono mo ho na wono mo mema nso fa wo mo ho kekasi ene me ka se oho ye ka se ya wo obi fiada se wo oba se wo bema eya na emmema no titiri wono mo pema asem dodo na wo ba bia so beba Kofi ni akwa mu no pa cha wo ne wo nyi twennya Adwoa efiada fo bema ene wono mo manyina da wono mo pe empamu agoro na nanom aka me ate se efiada fo ma wono makosua dompo no yese ede papa abusia me mamu nyina akwaba eba empani ahia adwumadie eso Oheneyere Adwoa Aprebi na madwumadwei enenso ye to adesua no so enna ahodo a ye wo ye no enne de ye ba besua de e de afa eda fiada eho asa de be sha desua na se na abusia ma me fa seda emma abotre clinic o madaroma ena ona makko pressure kwan so esa ye yade ye miemia onsadua no ene wonsa yem wonan so a ene wonan taburu mu yade bia edi wonya se ye stroke se ye esitre yade bia for ni chemu ewo abotre clinic santa se fanchene bra wodu ho no mo a abotre clinic for be show atu yade ase ma wo ye ma ye ho akwaba ye to adesua no so enne ye hwe eda fiada ye kase eda bi aye efie da efi eda saa da no aye da na nanom ye pepa ye ho kokoro ye ho efri efi bia eho megidi se wo remfi ye se maka kire wo se eda benada ena na tetere na nanom bekọ ako a wonom ebe wonom ho aye wonom nyankomade edi wonom nuro na fe wonom akokon no okokon no wonom ba eda wukueda obi biara wotoye ewo ekon no mu no wonom edi wonom begu kro no montene so ama abusua wadehye kokon ni bi ebe hwehwem eyi wonom adehye na afa ni yawada a aye yawda no ya pesa enipa ni nyina krabe efiada ananom ehoho ye ho efri saa amu no fia ye de ho akoka ni nyina eho enenti efiada ye da ye kra ye nipadua na nanom wonom eyi de free efimo enenti ye wo fiada eye wo be ma ye wo ni fiada ye friend same ye friend Kofi asechre eye abusua pani ena ne mrane eye fofie anase chini ane enenti ye Kofi chini anase Kofi fofie oye oba nso oba ye friend afua ya na bi ka na efia eye afua efise na sechere eye efie hwefo ena emrane a ewo ho eye ba afi enenti obetese obi frɛ obi afia ba afia na efiri bi efire si ye wo obi fia da esu ene ban ene da di e na brabo bi abusia obia ye wo ne fiada oye kandifo twedi amponyankrompo na abo wo mo saa enenti ya na nye nwanwa so obi kopere busua pani no wonya ene ye nkase oye kandini o na oye kandifo na se ye wo ne fiada o obia ye wo ne fiada de saa esu ne ban no e wo na brabom enenti ya na kandini dibre no ba bi obekọ bia ya na esa no enche ne ama ne dibre ane wonom esu ban no wonom ye kase ahonidi a ye de wo fiadafo obi di ne huni a eye soronko na ye kase obi ahonidie ye de awono a odemufo a efiada ni oba ne kyense wodi si gya so wo hwe ho a wo ho wanim ene nti hwe obi a yawo ne fiada na one akwada ate wan hwe a wuti fie obi obekase maami wo ha dwene ena de bia ma nkwada ya twetwe sereba ho twetwe wa horo ne ma hohoro enye ono a eye ne suban ya oye na duane wie wo mprapra ase hohoro ne ma mu onkonkotena se nidi efiada fo suban bi eno no ena afei ye kase ya wo bi fiada ahosiesie pa ahonidie ni na siesie wono mo damufo a ema asirisi wono mo ho na wono mo mema nso fa wo mo ho kekasi ene me ye kase oho ene so wo dware atele podehye awurade a efiada fo wono mo ma ene wono mema nyina da ene nti pepa chawo se wo hu ne se obi eye fiada be ma odwade ate polish a ma ne nwanwa e ka ne ho ne bobre no eno no eniema eto sini e wo fiada fo mu no e doso esanya hosiesie ahonidie ya wonom edem soronko nti
ɛyɛ na wɔn mo taa pɛ bosia bɔ paa fi sɛ wo hu ade no a ɛyɛ ne fɛ ɔbɛtɔ na de akosiesie ne ho ɛna wabɛbɔ bosia na wɔde akɔtɔ de no wɔsan hu ade foforo a sika ba ne nsɛm a wɔde kɔ akɔtɔ na Canada ho na ɛtwɛn no wobɛda ne ka wonwane ɛmfa ne ho kyerɛ sɛ wonya bi a wɔde bɛma wonya bi no wonwane nkɔhyɛ wuram wobɛka so ɔno wode bɛyam so efiadafo suban no efiadafo ani hadeɛ yabɔ wɔn mo sɛ wɔn mo ahonidiefoɔ no nkyerɛ sɛ wɔn mo ani hadeɛ kakra bi na n'ani ahadeɛ nanso so wɔsɔre sɛ wɔyɛ adeɛ no nso a ɛne ɔbɛyɛ ne korɔgye ya fi bia ɛni ho efiadafo ɛno no afei yɛ kasa ya wo obi fiada sɛ wo ɔbaa sɛ wo ɔbɛɛma ɛyɛ na ɛmɛɛma no titiriw wɔn mo pɛ mmaa sɛ mdodo ɛmmaa no so atu agu wɔn mo so ɛfiri sɛ wɔdi ne ho ni ama ne boro so wɔn sɛ mmaa obi apɛdeɛ ɛfɛ dware siesie ho kɛseɛ ni saa no a wɔhono na wɔbɛɛ bia nso ɔbɛba Kofi ni akwan mu no nipa kyɛw ɛne wɔnyi twi nya Adwoa ɔbɛnya obi ahobrɛ ɔbɛyɛ obi aho adwuma efiadafoɔ bɛɛma ɛne wɔn mo mma nyina da wɔn mo pɛ mpamu agorɔ abusua ebiem wonim sɛ efiadafoɔ ɛmɛɛma wɔn mo dress hyɛ pɛɛyɛ a ma tugu wɔn mo so a wɔn mo sa pɛ ma ɛsɛm ɛpɛ mpasogorɔ no wonim sɛ wɔn mo mpa kɔnhomayie ane ɔba kɔnhomayie nso na didie mu ɔpɛ de pɛkyɛɛ de nyinaa yɛ sɛ yɛ wo ɔbaa no ɛyɛ wo ka efiadafoɔ bɛɛma no na ɛsan ahonidie ɛne sɛdeɛ wɔn mo pɛ ntotontoto nti ɛyɛ ne efiadafoɔ wɔn accounts mu wɔn taa yɛ empty paa biribi anim firi sɛ wɔde dresse wɔhono wɔde si aprɛse efiadafoɔ ɛno no na wonim sɛ efiadafoɔ sɛ ɛsan sɛ yɛabɔ wɔn mo akandifoɔ nti wɔkɔ adwuma mu a yɛma ne dibrɛ nie nanso dibrɛ no ɛyɛ na wɔn mo taa de wɔn mo adwuma agya nkurɔfoɔ so na wɔde ahyɛ na boss ni nsa wɔn mo na ɛnyɛ nti wɔn sɛ adwuma no na yɛ hwɛ ti hwɛ ɔkyɛ wɔhunu sɛ adwuma ni ɛyɛ aguo no ɛtete apansam no afei na wɔsɔre waka aba abɛsɔ na adwuma no mu ayɔ efiadafoɔ deɛ no dibrɛ ne deɛ de bɛma no nanso ho adwuma yɛ no na wɔn mo de gyae nkwadaa so nti ɛbasa yɛ tae de soboɔ ɛbɔ efiadafoɔ paa ane de bia ne yɛ blemi wɔn mo wonim sɛ efiadafoɔ sɛ wɔn mo di agorɔ anhwɛ yie ɔbɛnwe na asɛm de ato so ma wiyi wɔn baabi a ɛnyɛ yie efiadafoɔ no sɛ yɛ pam asɛm ɛde ahyɛ wɔ bi wɔn da mu soronko na asɛm na wanwene ɛnyɛ no kuro nanso wanwene ɛde ahyɛw ɛno wɔyɛ pɛpɛɛpɛ na sɛdeɛ obesi ahaha n'ani asan agye asɛm no ho asan aka no wo nipa kora woyɛ hwan wobɛgye asɛm no di ɛne nti ɛma efiadafoɔ wɔn mo ka asɛm a nkurɔfoɔ gye di paa wɔn mo huru asɛm ho wɔn mo haha wɔn mo ani ka asɛm asɛm yi nso mi ka sɛ wanwene ɛna wɔɔka ɛso sɛdeɛ wɔsi ɛɛka no woyɛ hwan wobɛgye wɔn mo di na me anim ni sɛdeɛ efiadafoɔ mɛma maka sɛ wɔn mo ɛpɛ mpamu gorɔ wɔ baa so pɛ mpamu agorɔ no mɛma ne deɛ sɛ mo amonim ɛna gya yɛn mman a yɛbɔ mu no bɛɛma ɛfa ɔbaa mmienu mmiɛnsa deɛ nyɛ nwanwa nanso wokɔ ware fiada ni baa na wo bɛɛma korɔ wanyere wo tadua mu wanyere wo ho wanhwɛ yie obi bɛkenkan graphic ni bi aka wo ho ane na graphic na obi kenkan aka wo ho no wo kye no a ni mmɔ ne dwa mfa ne ho wɔnyɛ na no bɔkɔbɔkɔ deɛ ɔbɛyɛ ade sɛ megya wawadeɛ onsura wadegya yie fiada ni baa ane onsura wadegya yie kyerɛ sɛ wo gya ne nne yie obi ɛbɛba bɛfa no ɛna wo bɛɛma no kora na wo gya no papa wo gya na no pa aboro so a wɔkyena wobɛsan akɔfa na ba ehwehwɛmu ɛne mpanimfoɔ na nanom aka me ate sɛ efiadafoɔ ma wɔn makosua dompo no yɛse ɛde papa yɛse ɛsɔ te sɛ amosoma dɔkono ɛne nti wɔn mu kunu gya wɔn mu ana wɔn asan de akyire ne yɛsan akɔsrɛ akɔfa de aba na wo nso abɛnya kokoduro sɛ magya yɛ no wo gyae a ade ankyɛ ne obi nso ɛfa ɛde akɔ esu ɛne ban a twɛde amponyankrompɔn ɔde adom efiada ɛfoɔ ebi ɛno no efiadafoɔ ɛmfa ho ɛne yɛbɔ mosia ɛmfa ho yɛda wɔn mu ka
emfa ho account sika nimu emfa ho wono mo epe masem emfa ho wono mo pedibre emfa ho so wodi na adwuma agyan nkofo so emfa ho enne sede wo wono bia no na me anim ni efiadafo eye nipa bia wono mo pe nipa nso wono mo pe nipa enti na nipa eba wono so ho eno no na oba na ho no wo hu sede wo so wo ne be na atutu mu anamon e de afa abusua we ye fiadafo de ma dika aka kire se edibia ewo ne papa ene ne bone sa wugidi sa wunyinne sa na odoma nkoma ye no obo wase me de mekwa asare nti we nyina nya adwuma oboa eka esu ne oban ho sa wunnim eka ho na de ye wo mu ne se ye hunu ye mrew ya ya ye ho adwuma e ba sa eboa yen ye timetutu ya na mo asi yi enkodina so ndem e mo sofo bi nhyɛ ho nkom enkyere ho akwankyere enkase kɔtɔ wo yere kɔtɔ wei kɔgyina ha kɔdware wa ha hemache kɔdware wa ha sei kɔ dabi eye sika hunu na obagye wadie ye meka kye wo ne sɛ wo hunu ye ho adwuma abusua yɛmfa fiadafo de azia me do Oheneyere Adwoa Aprebi dachi bi ebesan hiem ma mefa seda ema abotre clinic amoda roma ena boaso mosene ema me de dwumedie ebrewo yɛnsan hye biem ɛwɔ mpani ahye yi me so